Adofupa me makwaba edeba Adom TV dwumadi a yato ne din Nkuranhyensem mreso me am te dwumadi ho chia me edi am jeso ene Apostle Dr. Anita Kotego ma me di kan emisa ase ho te sei na me nsere otwedi ampon se onto supa enhu abrabo so na abrabo enye krabehe abrabo aye buye no ya na ye nyina pese ye binya nimdie na amaya tumpon na ma eni agye. Our basic aim in life is to be happy, successful, and prosperous. No one sets out to fail in life. Obi anu a si abrabo mo se me de mekodi nkuguo ana mekopa were wo ana wo bre dabi ye nyina sori a enegye ahoto enkoso ene empo enkonimdie na ansa na abedi nkunim no ye wonyema bi wo ho asa wotimi eyo ba ko ne say you have to take time to remove toxic people from your life without explanation. Toxic people say utubo na osam won nafofo abusua won ne on ko ba na ebu a poison obu a na futuo ehye wa brabo ebu on nsam kekakwa ya baguru obu ase do oyi na ni kura hwe wo kura no wa hwe ba mo wapori abrabom sankrofo from poisonous people and are toxic me ka se koto obi din o na wan ka hwe wo nafofo mu din ni o dead we enko pension o yenko pe me o yentimi nye o ye de ha na yete yenko so asabe ye de ye no ana sankrofo na se o yonfo abrabom wo ba abrabom nyankopon bo wo nko e o mu se anyonkofa edi nkunimdi nanam saa so na nyankofa edi nkugu nanam ena potoka sebeka say show me your friend and I'll show you your character chiremadamfo na menche wusu ne say onipa ane ne koba no obesua wusu besua no onipa ane ne koba no obetumi afutufo ama apagya wabrabo ana betumi ma wabrabo asifom nti baba ye bo no sa wubua obu bra ya na wahwe nipa ane nam ne yie na yese so di oben wo ono nya wo a obeyewo eno nche se onu be aka nche se sabe wo hwe bia no amuna wanim kire odoma no na emom wuntie di oka na wo ma na mmen obrabo akwantuo eno nche se be fe obi se wo ye toxic fi menchen da bi na emom wo be hwe ne yie na wantie na futuo entre na msam keka. Take your time to carefully choose your life pathways. Abrabo ye wo aba no na ye bie kwan bia ma wo se wo fa so ye fe no pathways miminim ne de minim se woni modi a kwan bi wo be fa so edi nkunim kwan bi wo be fa so enya anegye kwan bi wo be fa so enya yedie ena ebi so wo be fa so edi nkuguo ye se wo hye no nso na wankofo obi kwan so na obi a wo ne kwan. Create your own pathways and choose to follow. One kwasa hihye wo mre na hihye wo abrabo kwani a wo hwe se ebeboa wo na di akire ebim. Keep your major relationships private. Ye woni pa bo say wo form nyonko me wo so fo nyonko me wo Nkuranhyɛ yini bi nyonko me wo bi o nyansa a otumi fo nyonko ena me wo bi o no so hye me Nkuran nyonko ena me wo kurakura me onyankopon nyonko say ni pa no mui me nyom achi me nka nche me mo di nkyerɛ enti wo so pe onyame na pe obi obehye wo Nkuran na pe obi obebɔ mpaye ahye onkom na pe obi obetuufo na pe obi a utofom a obetumi pagya wo emfa nyonko keke fa nyonko a dem fa so de bebrɛ wo fa nyonko a wo nyansa fa nyonko a tufupa fa nyonko a hye Nkuran fa nyonko a se wotehwe obebɔ abaso amo asode na fa nyonko obebɔ ho ban na wahye wo nkom na wabɔ mpaye ama wo na korakora fa twedi ampo no nyonko ya na yesɔre ya fo bia nyonko ko social media won wo Facebook obi a wadamfo hu de wonim dodo na ba Facebook nya damfo. Social friends are not friends. Create a bank of positive oriented friends. Create a bank hihye obi a se ho kire wa betimi adan wonye sikafam akwankyere afutuo Nkuranhyɛ mpaebɔ empo
enkomhye empo empeja ebetumi aba ne sɛ nipa no bɛyɛ okunu ana woyere ana agya ne anabi ana abusuani bi ana empo obi a ne yɛ adwuma enye sɔfo kɛkɛ pe obi saa na ho behia odankwa ma emfim mfa nyɔnko kɛkɛ. Choose your own friends, those who can encourage positive emotions and cultivate an attitude in you. Kra no upe yedia ese ufa suban miensa we ana didi kan ahohyeso e fe ne self control ahohyeso babo ne bebre bebun kam wo so koyo me menyo me so ahwe pagya me fa me hye wo fa me hye na eba wanim eba wotim ese wonya ahohyeso na wo semu yi ne ese fatama wo nya ade nyina na edi akire ma na boa ye ni enya nsem nyina na edi akire ma na boa ye obeti nsemfo obeti nsempa hye ho so na semu na yi nsempa no enya nsem nyina na yi ano enya nsem nyina na edi gu etimu obeti ntro nsekuo enya ni nyina na yetie di adwuma ti nsem a be hye nkran na hye ho so be hye ama ne mema ebi yi won mu akire ye nkonkon a hye ho so hye ho so abrabom na hye osunsom so na pa de pa ma abrabo ebium suahunu learning se wotimi esinkete se obesua de adechi bia be pa de sua adechi bia you have to have a spirit of learning abrabo ye nya de sua da ti se wo koso sua de aware mu usikasem mu apomodini mu wabrabo mu ese wotimi esua de na hunu ade na nya abesua no ena be di ukan akere kwa abefa so ne waye de that should be innovation baba ye boy e na munchimuka wom ahwase wom wobre wom ena portos kwa wom obenya Nkuranhyensem a betimi asakra mu so okoto junction bia ontimi mfamu a ede na betimi asua ayo abunka afaso e fa ni innovation. You have to have creative ways of living your life. Ebiom resilience ese unya adwemu ahodne na bibi bo to fa wase ma to fom so memu mesa sore achia emui ensuo afameba menya ensuo num kwakra pepeyo discipline pepeyo ena eya na wapen na ase kakra so ama ho wo ye kakra bia na wada ho ase na wapen na ase ama wona ebo awo wapen na ase amatwedi ampon en ase wo hia en ase manage eba entwe mo na nyinsa wada nipa ase da ase na manage nwaro enti nema maka no self control, a learning spirit, innovation, mental resilience, discipline and gratitude. These are the core ingredients to create a life of success for you. Ebi wo hobium na ade echi a mesa ba ho na obeka ana meja wo na mama memfa na se ma Thomas wo production room na Rahel na wo be kampedu na mensanso na osmosis ase e wo sound na aduma adwuma ko nyina wo bo ame adwumade ba wo nchen wo a wonya mmerehwe ame de ne ame ka ne tiawa woni onyame entina